me da sese wode wa fidie ato Adom TV ya ani ba behwe Nkuranhyensem me po asempa esanse wo pemre e de hwe dwumade we edin amageso ani ni takotego na bo edin anka mepe enye nhira ma enade me no be cancel my friend the mandate of God wonu phone we ekura me obi ena eto no bo ena wo ye phone we ena otu ni din na otu ni din edi ni din to so say phone ko akoye no ma bi ono gidi say phone betima yo phone we say camera wa chiri botwa mfoni say mpo mi aba bia bekasa phone we ade biara ye kan say memfanyo no me ye ema me hoto me onipa oye phone no de ni din to phone so my money pa ni din ba bia Mr Nokia bia Mr Apple bia even Mr Samsung when the one din wa shenso there ato phone so say wo gidi say phone no eni won hwa moda oye nipa onyame na abo ene wo ni din na shenso there amawo se oye se ne seso na wo ba no ohihye nioma be enan ma o se beyo phone we hye nioma be enan o de be call o de be receive call botwa mfoni o be email ni ade ni nyina eye kenya nka mato akene kenya nka maka se phone nye ne nipa onyame so yo wo no o ka se ba be nioma enan bibisa se wonim sa de kro no didi kan o se be fruitful ana soaba dodo no adwen on se e ka se soaba awo e ka ho de ba wo na chiri no se wo soaba na abaso no nyina so ne sen abaso enyina so ne wadwene a ekura wo eni suban wo na die won se wo mu na aba ne be free apart from say awo no usuban ya ba wo be so na watene dan kwama enti onukura kan say yenua de na ntwa na dan kwama. There's a season for sowing, there's a season for reaping. Oni pe bia ese otimi bisa ho se ababa na mabara boso eba no honam fam eba na adwene mu eba no sunsun fam ena eba na ya ababa na masuban eso adwene a me adwene ne dey ababa na beso no dan kwama aso aba na beso no my cry say aba na metwa otwede ampon ka se so aba na onim se bibi wo mo betimi da so aba na de kono ne wadwene a o wadwene pronso adwene a wodwene fa ho adwene a wodwene fa obi ho ne empo adwene a wodwene fa wiaso na be kire wa abaso abaso eye ne nipa bebre hwe wo ne nchi a na wona adwene ayon tanta adwene ya abonfi adwene wona adwene ya se ehu me nkoye na makose no wona adwene akoye se sebe ka tete ne oma na ye tete wono ana bo nipa de ye kase obi so aba ya de a wadua ya abehwe so oma na nyini enu nti anapa bia na awia bia na anadwo bia simple wonamwa na wo so de se waso anapa yi se obi sa on se me bo di ma me hwe me ni tako ababen ena me suban beso kasa ben na meka ebe aba ama me dan kwa ma metimi atesa aba no atenka me na ese me da na die ekire me ho kani ekire me mma ekire meja ekire madanfo ekire amanfo ya sa atenka me da na die a ebeso aba pa ewo nipa no mu empo eba na ne ya mekoye aba ben na beso usuban eya ba wodua wo kasa eya ba wodua wo ne ye eya ba wodua na aba ben na beso wonu ebro ewo hoi wodi ebro ani ba ko hyefom a bo na fifi na so ebro bebre sa na usuban so te kasa ba ko pa obeka no ebehwete ema empo amanfo atebi ne buwaten wo ho ene ye ba ko abeye no behwete ema amanfo ahu bi ne buwaten wo ho enti ansa na obekasa nipa ansa na obebibi no nyahunu se twedi ampon de bibia dua mu a ebeso aba na aba na ebeso no why crowd se twabre na obetwa ibu ono na yire na tie sabi on fani die ma wo ba no aba na wodua na oni ni kunu na tie sabi ono so mfa ho brase ene ni wura nkasa aba na wadua na aba na awafo madua no waware mu no wo betin dan kwa ma eno se dondo na da na divorce
empo agya ne na musuba amada na adie no ewo fie no eya ba mu dua wo momma mu ese papa yi wo so anapa maami wo so anapa kasa meka no mu fidua mu no se eso abapa wo momma no eda achi mu na nkwara no so eye mpanimpa wo ye adwuma suban be na ade ye adwuma no wo de ani ha kwadworo enempo tu ho si wo ede wo pepa de abe bia no eya ba na wadua na obetwa wo ya disuani wo sua de o me de edu ezansa me copy o kwadwo ni made edu ezansa be kire me o amade oni ade pa edu ezansa me betri me kuma kohwe wo dua wa ba na dane duru ho na onya later oni subanya na abete ese usua de pa na wadwene edori nyansam de du nsohwe mre a ade a wasua no na betwa eti dia wonim no wuntimi enyo sabe ade enu mu no wuntimi emde na di. What is in you is what you reproduce all the time. So wo di nwira gu wadwen proso a betwa nwira wo di nyansa egu wadwen proso a betwa nyansa empo wo di nyamesuro ne wapepa egu wadwen proso a ehwa ba na betwa na wo di huhu bra egu wadwen proso a no so betwa ta baba ye boyi me yehunu se otwedi ampombo ye no o de tumidie bi man se meso aba na baso no nyina so ye adwene ayadwene kasa yeka ene ne ya ye da adie enti saa ba no ene dan kwa ma betwa wabra boy nsi ya ena no wani enkobo bi sobo sanko ya mawo a se obi sa won se ababen na wadua na wadwen proso kasa be na ataka na wadwen proso ene ye be na da adie obiara eba bebu bra na Nyankopon etumidie we ma obiara na woni ehunu so abapa edu da abapa no ene wotwe na ba emo ani mbro bi mo ani nsan bi obi edi ayeye no eye na ba wadua na bra bomu enti wo so betimi adua abapa ne dai woton ade okromu se nkofo beto ade akasa be na woni wonka se de be na woni wonsere ene mpo ya ban adwuma bi ana ya adwuma bi usuban be na ade da na die eye aba na wodua na abetwa wo so ya adwuma yeni a wona wabi adwuma na adwuma ne sha wonsa suban ade na edi kire woni ya hewa se no eye aba wodua ebe man krofo na kenya na obebutu obo oya adwuma pani oni krofo kasa biara bansa won hye nkrofo ne nkuran nti ama wona bamubu adwuma na nkoso no enye bibia o sebe eye kasa aba wadua e woni pa na akoma mu ene ono so ede ye de oye no nti ndemra me ne o kase so obema so yo ba se pani sa akwada se empoti fie se oye adwuma omodi aka kire won se mano kasa beso abapa madwene beya abapa na me ne yeso eda subampadi dan kwa ma metwa wosum wodo tuhache eni pepepe ye eya babia me de bia me pese me so na ye kasa so aba se obi say dia man nyoma na edi mu ma brabo. What are the most important things in my life? Me enyoma nan na ye sombo ma me ba ko ye responsibility se dia me bia na me bu nkunta ma me ho ba ko eye integrity no kura ni pepepe yo ba ko ye innovation se de bia me pe bibi fufuro na me de ma brabo aye na so aba ma me na ba ko ye respect se me di die be ma obi a mehia no sei na ma brabo abaso etie enti we na ya ma metwa enioma me di die ma obi a na me ma brabo me bonsu me bu nkunta akire me ho am responsible for my own life na empo me penyo ma fufuro me ti ma brabo aye na edi mu ama me ni obi na ebiom soso no no kuredie ni pepepe yo ekura me se poma we ni ma ba me so wo so bisa won se wa ba ne de wa ba be so ne de na de ofie mu mo mpesa baby mo ma bibi nsombo mamo na mo na adie wadwumam ma bibi nsombo mawo wade ton mu bibi nsombo mawo empo wade hua mu ma bibi nsombo mawo na ma enna wadwen posan fo bubra. If you are responsible, if you are innovative, if you have integrity, discipline, and even respect, your life will know no boundaries. For these things are the boundary crosses. When a tiny book come and what affects you so, and now what do no credit, a book come affects you in also. Onyame encounter, Onyame enshirao, se utie me na day. Edi yam jeso any ni tekotego, sa ubobi. Yo enye nshira se empo uhwe dwumade we me nam panimfo nya ase
ɛyɛ agya Mpedu Sandra ɛna Priscilla ɛna cameraman a ɔde afidie brɛmɛ dempo MCR ɛne soundfoɔ ɛyɛ nhyira ma mu nyinara wɔkyena yɛbɛsan ahyia